so enti odnyema bi wo ho ma na nananum nima omo ya na edi ahonhom ba fie de omo tumi ba fie be ya de na be ka cho sorry ano wo ka se di ntina omo sorry ano pa na obi e pra de fie omo ogidie se anopa bia bodie mu no honhom bi ba fie a odi nipa bere nipa dan mu no nyankopon na esiesie ne sa se obi bi wo mu a edam no obi bi wo mu a honhom bi ba fie de abrew ukodi dwanye betokra no a honhom ne bedi ka be ho dwuma ofie ansa na obi pia wa pie obetra be ka se ebekoya na mo gidie se honhom be ba fie enti anapa nso oba na efi e wo fie n'anim a honhom wo mpe fi no ma ti demu no ne osa wonsa ka no wonsa nka ti ado papa no ma sorry no obia prapra ni fia prapra ni mfikyire nyina se de be ya se honhom bi ba no de nipa bia ba obewura ho a efi no ensi ne kwan enti nyema hodo bi a na bisekuru aba ane saa nyema no no mo damoto bi a ewo efie no achi no mo di sisim ana mo di kosi ho no mo o mo di si ho no mo a no mo kure so nyina osori ana pan kokobo ofie ho no mo a o de nson eguso se nson so ho mo ewo ne yeka honam femu no scientifically no enson edwo kankan no enson scientifically honam femu no edwo kankan no sans na honhom femu no etimi si honhom bone kwan enson chese wonim empobidie eti no yesa niam we nyina enam nimdia owo ewo nyankopon nti obi kase sa santefo no mu nyankopon na mo ya na mo ya mesere se na santefo na no medika ba nim nyankopon no mu nyankopon pa eti na emma no yesa niam an invoke the wrath of abosom no na emu dia ko